Shema wakwaba the official gossiper so konkonsa headquarters no aha enebre be me kwan mama start edi atrewo na me bedi konkonsa yi me din edi akua tevia enei eye abemu a one ne girlfriend na abemu egi ne girlfriend ni dinti o ma no 185 Ghana cedis se won fan to ho ma no wo hia waje na we na abemu so ofiri kumase basunyane enti abayo infa 185 Ghana cedis enhia no na abayo no abigail wadoma yi kire se wontimi enfa sika no enhia abemu ano abemu na nkasa embrefie no omaje we nam so ma abemu yi kofie ho so okoje sika no okoye abigail wadoma yi kire se 170 cedis ene wo ne ho eno nam so akasa kasa mu ama abayo iti ebo cement so emene abayiwa no atoa nananom ewo nsie do a obema nso aposifo a womo pankro no de asemi akwakoda na ye magistrate court a ewo Asante mantem mu a ebelemu ya abemu ano wo ne 30s mu kire mfie aduasa emu wadi mfie aduasa abayiwa ewo ne 30s mu a ene se ne wata nananom won sedo a asem dibia yisu kire se eye obenem ne da etoso aduasa mche 10th March na ebedi eye Ebeneza kran asem ebusia aha ena bre beba me kwan amamede nkonsa no si official gossiper yankwa na konkonsa we yebetimi abedi de akyerewo ye ni akyerewo wo bia emfa nkyerewo aha na medi besi ebusia adofo o share no wa like no obi so share no obi so like